Ekuadafoɔ mmiɛnsa. Ɛnwom no san repeat bi mu. Repete encore, repete encore, repete encore. Ah, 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 ah. Onim tu anka ɔbɛto paa. Oh, me try kakra. Sije. Nti wobɛyɛ karaoke. Onyame nsa wɔ me so nti sɛ na berɛ bi ɔkasa kyerɛ me a. Tobo ase, tobo ase, tobo ase. Fa headset no. Fa headset. Ɔma me ntɛ. Fa headset no gya ehunu na na. Ɛ kɔkɔ duku mi mpɛ mi pa tete o. Ɛbi ahyɛ. Adi ni Ahokyerɛ ne atete, ahokyerɛ ne amede mpo, ayɛ na ɛho ayɛ den. Ɛbi a wapaase wapaase ɛyɛ. Deɛ kua yɛ yi na medwene ho a mente aseɛ ba wo sɛ wo sɛ nnwom biara ɔmu version ɛnti wei yɛ nnwom korɔ version. Wanya papa. Kwaku krataa bɛn ne kura wɔn no. Wokɔ central region ba yɛ Boakyewa Boakyewa etie. Mesrɛ wo Boakyewa yɛ me lead singer mesrɛ wo a ndi ne ho agorɔ. Ɛno no tobo. Me ban nim. Wo ban no. Ɛhɔ a na ɔbɛyɛ no. Ɔne me lead singer. Ɛno no ɛyɛ. Dabi wo hɔ a na ɔbɛyɛ no. Ɛyɛ ɛyɛ nnwom korɔ group anaasɛ ɛyɛ. Ɛyɛ international band. Ɔno bɔjɔ kora de sɛ me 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 to kora mi ti mɛ ma mɛ nsa so ɔno deɛ asɛ yɛ ano wada n'ani kum. Dabi wankata na nye inspiration no ma. Ɔmo sɛ nnwom korɔ na ɔmo gye so yee nana hin na ba do yee yee. Madidi ame anapɛ. Madidi ame. Yɛfrɛ wo awenadea yɛano ɛba yɛfrɛ wo awenadea ba. Mesi ha. TJ na central union bɔkɔ deɛ. Adom. Ɛkɔ yɛ ayaba. Ba yɛde nyame ase sɛ ɔde mo aba. Saa kwan no so no deɛ yɛ ana at least. Ɛkɔ yɛ ayaba. But yɛde nyame ase. Mo ayɛ adwuma. Kɔnefɔ deɛ ɔbɔ adwuma. Mo nso mo ahwɛ akyire. Brafɔ deɛ ah na na ɔyɛ adeɛ. Tigo ɔbaeɛ no ahyɛ da ate n'ani ayera. Ɔboa koraa ɔbɛtua. Woka yɛ a ɔsɛ owu ni haw me nso me wɔ haw. Ade no me wɔ haw nso so me ni haw. Wowɔ mbotom. Mɛmfa daily guide. Ɛmfa nhyɛ aseɛ na daily guide ɛna deɛ ɔde aba nie. Ɔse Nana punches Mahama free senior high school credibility zero. Ɛho nsɛm ne sɛ Ghana mampanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mmerɛ wɔ wɔkɔgyina simpie so no agya wɔn manifesto bɔhyɛ a wɔhyɛ Ghana adehyeɛ no ahwɛ anim sɛ Ghana adehyeɛ bɛgyina so de ato aba ɛde ama NPP amanyɔkuo na wɔn asa atena so mfinhyia nan. Ɛhɔ na mampanyin kɔkasaeɛ na ɛnɛ mfonyin a ɛɛ Daily Guide de aba mampanyin ɔhyɛ ataade fitaa ataade fitaa no na ɛyɛ crest ɛbɔ ne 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 n'ataade no mu benkum ne nifa ɛna ne nsa no ɛɛ kɛseɛ no a ɛhyɛ mfimfini no ɛhɛn kɛseɛ no a wamoa ɛno na kyɛ sɛ wapagya nan de ahwɛ mi wɔ sɛ four more for nana to do more ɛnɛ deɛ ɔbɔ krataa no de aba na wɔse wɔkasa no na wɔbisa sɛ ah wɔn deɛ ɔnam na wɔatete o sɛ mapanyin dada John Dramani Mahama se free senior high school wɔba a wɔbɛtum nkyene wɔbɛhyɛm dodo amena kɔ n'anim na ɔsɛ hwɛ hwɛ deɛ ɔkyerɛkyerɛ wonim hɔ anka ɔsra porɔ Yɛkae sɛ yɛde firi senior high school ba. Yɛte nsɛm a mokae o. Yɛte nsɛm a mokae ɛɛ ɛna firi senior high school no ɛna ɛno koraa wɔntumi nyɛ ɛna firi senior high school no ɛna ɛno koraa nya adeɛ bɛboa. Afei koraa deɛ yɛse firi senior high school no Ghana yɛde sika nyinaa kɔgu so akɔ sɛ deɛ wotwa loto no watwa bɛtre na wode wo last konko akɔ akɔgu soɔ. Enti ɛnam nam so ama yɛsɛ wɔman yɛ sika sɛ menkɔ yie yɛakyiri brɛ mu mu bu ɛsiane sɛ sika nka yɛde bɛyɛ akwan sika nka yɛde bɛsi ayaresabea sika nka yɛde bɛyɛ putu dwuma nyinaa yɛde yɛ firi senior high school ne ade wɔse saa nsɛm no a wɔka nyinaa Ghanafoɔ tee afei deɛ wɔsɛ atwa ho ɛna firi senior high school no mema nka so mɛtwam meba a mɛhyɛm dudo ɛne ade wɔse masa wo nsɛm no a woka no wonni credibility Yɛka sɛ yɛgye wadi ɛnyɛ ye. Yɛfa firi senior high school ɛmfa ma wo na ɛbɛsɛe no na n'ase da ɛnyɛ adeɛ no wɔbɛba so nti ɛnɛ da wɔbɔ krataa Daily Guide ɛna wɔde ho nsɛm aba mmɔntene na wɔse president opens akumfi ɛɛm Casa de Ropa factories ɛho nsɛm wɔ ha na Eku juice Eku juice baabi a ɛyɛ no no sɛ ma panyin akɔpa wo ntoma. Ɛɛ Casa de Ropa no ɛɛ me me kɔ Cape Coast me nya wɔn potato bread ni bi. Mm -hmm. Ɛdi ɛyɛ kama. Wamfa bi ama woyɛ mɔ nnwom. Adeɛ yɛ Kabrɛ yɛ bi na yɛn yɛn Munya munya abotrɛ munya abotrɛ. Ɛhi kura ne deɛ si gye yɛ. Dabi dabi munya abotrɛ sɛ kaa ne si hɔ ma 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 kɔhwɛ mi kaa mu. Dabi wo bɛ ne nka mi kan na nka kura mi ɔn. Mo ma mi sima mo ma dɛ mo ma mi sima. Oo kwaku yi. Wo narration no it is not on point tie kasɛ wokɔ hɔ na wode bi. Ma brɛ mu bi. Mabrɛ mu bi. Medii bi wie mabrɛ mu bi me ɛdɛ mo nso mo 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 bɛ test. Mabrɛ mu bi. Na wode asa masa kɔfa bra kɔfa bra. Na woka woka ne mframa mu sei paa na ama ase de menu mmienu kurom ha ekurom ha ɛnɛ dwo ɛnɛ dwo ani abere o. Na ɛyi ɛ kwaku awie deɛ ma menfa ɛ brɛsosɛm. Ee ma menwie ma menwie mpakyɛw paa kasa di ropa asɛm ne ɛka no ɛhɛn edi kasa di ropa. Maame menka me ɔmo pizza. Wo wodi bread. Mpɛ pizza. Ɛɛ wɔn wɔ potato chips bi nso wɔ hɔ. Wɔn wɔ chips. Ɛna mɛ mepɛ pizza no. Ɛna wɔn wɔ crispies. Ɛhɛn nso wɔ hɔ. Wɔn wɔ crispies ɛwɔ hɔ. Richard Kojo Nyakwan Daroma ɛwɔ brɛ yi biara. Ɛna wɔn san wɔ biscuit ɛnso wɔ hɔ nti no. Dabi sɛ ne ne ɛnoa bi na ɛsɛ wɔn de yɛ pizza no. Saa. Ɛɛ ɛsɛ wɔn de potatoes ne bi yɛ pizza. Na mmienu bi na mepɛ na maka awe. Mɛmi de pizza deɛ ɔnsɛ nyɛmɛ duane. Ah na bi na sɛ wo deɛ. Yɛn fɛ yi ni pizza. Yɛn mu nso ni pizza. Yɛn fɛ yi ni pizza. Asɛm na ɛkura ɛka no wabu bɛ ɔte nti sɛ wode ayi di pizza ase ye sakra wakyere enti ɛnɛ dɛ wɔbɔ krataa no wɔde hɔ nsɛm aba na ɛm sɛ ɛnɛ nsɛm a ɛwɔ mu no ɛɛ dodoɔ no ɛhɔ a ɛhɔ a na ɛwɔ ɛɛ ɛna ɔsɛ NDC free primary health care promise meaningless wei yɛ ɔmampanyin abɛdi akyire Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ɛna wɔde wɔn nsɛm aba no yɛse ayi NDC foɔ wɔn nam a wɔn nam a wɔn bɔ ntoa ne nsɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ neɛ ɛba a yɛbɛma ɔmanfoɔ ɛɛ primary health care ɛna primary health care ɛna wɔn sɛ ah na primary health care abosam a mo ka mo ka na sɛ bi wɔ ɔman mu dada health insurance ɛno ano wɔn yɛ eti sɛ ɛna okɔ gyina baabi kɔ ka sɛ ɛne ɛba ɛna primary health care wɔn se free primary health care na asɛm na wɔn ka na nkasa nkasa no de gu nsɛnni ani a sɛbe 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 ntoaso mu nti wei yɛ ɔmanpanyin abɛdi akyi ɛnɛ nsɛm a wɔde aba de ɔbɔ krataa the new uh, wei daily guide ɛnɛ mm. wɔde wɔn nsɛm aba mmɔnten nti no ɛsɛ bi ka wei ho deɛ onya bi a na wakenkan. Ɛnneɛ ma memfa nkɔ the chronicle de ɔbɔ krataa mu na ɛnɔpɛ yi wɔno nso wɔse ɛyɛ Mahama doesn't know a good economy na kyerɛ sɛ wɔse Nana punches eh, Mahama ɛno nso asɛm a ɔde aba no no wɔno nso kyerɛ sɛ ah Na ɛna no wɔnam na wɔteteɛ wɔteteɛ ɛɛ kane mampanin John Dramani Mahama wɔtu frankaa de ama NDC wɔkɔ ɛɛ Afra mantam mu na aprɔbɔ mu na wɔka sɛ ei sikasɛm a ɛwɔ ɔman mu atete apansam ayɛ sɛ kontebe ɛna Nana se ah na sɛdeɛ ɛɛ Mahama ɛkasa yi paa deɛ abɛka sɛ sɛ adeɛ ɛfrɛ sɛ sikasɛm nhyehyɛeɛ papa atwam na ɛhwe n'ani so koraa wɔhunu sɛ sikasɛm nhyehyɛeɛ papa na abɔ n'ani so no ɛfiri sɛ ɔno ankasa ɔhunu a wɔnim ade korɔ enti Sɛdeɛ ɔman sikasɛm yi teɛ yi, ne sɛ wɔahyehyɛ no yi, na nnɛ saa na wɔbɛka deɛ a, ɛnneɛ na ɛno ɛno Ɔyɛ. nso Akua, wɔakeka bi ama mɛkɔ akyerɛ. ahoma no so na mada mo ase. Masi ha ada mo ase pii, ɛsiane sɛ nea aduro ni deɛ. Mpakyɛw fa car key no ma m. Nti wo deɛ si a. Bra, Ɛɛ, fa car mɛkɔ key no si a, ma na m. makɔ ahoma no so Ba ba atwetwe sɛ wonim nkɔmmɔ. sɛ ɛyi ɛyɛ papa yi Ivor Green ɛɛ Green Street. Ɛhɛn Ivor Green Street. Ɔno na ɛsan bɛtu frankaa de ama yi. Yeah. Yɛfrɛ no sɛn? Ɛɛ, mo nsɔre nkɔ. Ɔno mo baba Jamal yɛ deputy director.